Maame ma wo akwaaba mfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwoa Sekyim. Ebi mu ɔmo no na ɛyɛ ɛba ne sɛ civil servant wɔtumi ayi wɔn nyinaa di ama ɛnɛ Bank of Ghana nyinaa no woyi wɔn adi. So wɔte aseɛ? Ɛnɛ deɛ wafa ne sɛ ɔna ɛyɛ o director of secu director of operations ɛwɔ presidency. When we tell you somebody is in charge of operations ɛwɔ presidency a, nneɛma a wɔn yɛ no yɛbie so kyerɛ wɔ a wɔn kura bɛfira, and that man is now serving on police council. Ɛsɛ obi di kɔ court. Obi no ho nneɛma no ɛkɔ so no wɔ ho, and you can see clearly sɛ COP Kofi Buakye. Yewura Mahama Obi di ne o kɔ court. Take over the presidency, he's taking over the parliamentary, and now he's now taking over judiciary. Owie yɛ no wɔ take over kyɛ Security sɛ no. bi bɛ bɛ ahensɛm no biribiara a ɛwɔ Ghana biara o, biribiara a ɛwɔ Ghana bi, and I think yɛ minim deɛ wɔrehwehwɛ, but sɛ yɛn nyinaa yɛnhwɛ han nneɛma no kɔ saa yɛ Ghana no, you may not get it. Yɛ Ghana na nnɛ menu mmienu yɛte a mframa ɛfa yɛn ho a yɛnye asomdwie a yɛtumi da agya ɛna na meka sɛ ɔmo nim sɛ bi yɛbɔ opposition na nka aboɔ bi abɛkye ayɛ. Yɛbɔ opposition yi kaskara, yɛn nyina obiara ɛte ne baabi kama so ate aseɛ, but yɛanhwɛ yi a, the little we are enjoying as citizens of this country, ewura Mahama bɛgye afiri yɛn nsam. I'm telling you, because yɛhwɛ ne yɛ wotie nsɛm a maame no ka na emu ɔya, wotie nsɛm a wɔn a yɛfa wɔn adwuma ɛwɔ NPP time, just mere because NPP na ɛfa wɔn adwuma nti wɔn nkɔ tena fie, yɛwura chief of staff ɛmaa directives no emu ɔya. Obi kakra yɛde maa no, yɛ maa no appointment na ɔkɔgye bank loan, ne maame kɔ tɔn ne ntoma so ɔte aseɛ, ɛna wɔde kɔ han dan maa nipa no kɔ yɛ adwuma 4 months, akatua maa yɛ sɛ yi n'adi ɔno na no mpem dan anaa Ghana no ɔno deɛ ɔdidi wɔ mu bi enye yie. Ɛyɛ o, ɛyɛ papapapapapa. Yɛwura sɛ John ɛka ɔsɛ emu ɔya paa so mako nim emu ɔya, because deɛ ɛkɔ so no, maame ne kasa nyinaa no osu. Why sɛ obi a ne sɛ ne ne grand ne uncle ɛna ɛyɛ in charge of GIHOC, yɛkɔ kun the three justices no na ɔka ho na ne uncle ne ka ho bi, ɛdan yɛ de ne kɔɔ mu a ɛnso wɔn kɔ kun wɔn wɔ mu no, ɛhɔ na akɔ try no deɛ bɛn ko nipa dodoɔ sɛn ɛna emotionally yɛde kɔ gyina wo maame na so, anaasɛ baabi a ɛfa sɛ wo maame kora nya accident anaasɛ ɔho nipa bi nya accident ne wɔwu a, woduru saa curve no so anaasɛ saa spot no ɔkora no Na a wɔ sɛna ɛso yɛ o Na wɔ ne yɛde wɔkɔ gyina hɔ sɛ hɔ ne yɛbɛ bɛbu atɛn. Ɛdeɛ bɛn ko, ɛdeɛ bɛn ko kuroma nti Ghana no yɛanto aba ne yɛde hyɛ ewura ma ama nsa yɛde kyerɛ no, yɛtɔn maa no anaasɛ yɛbɛyɛ ku adɛn adɛn adɛn? Will you advise the woman to resign? Well, me, I won't advise her to resign. Ah, na adɛn? Wɔyɛ wɔgye adwuma no na condition of service wɔm sɛ no wɔyɛ enjoy, and wɔyɛ wɔ disappointing a lot of people who have solace in the legal profession. She shouldn't. Ɔntenam na ɔmake sure sɛ akɔ to the final, especially now na wɔn yɛ hunu sɛ nsɛm na wɔn de bu ne nyinaa no fa so obi anim no. Meba o, sɛ ɛkɔba ne sɛsi yɛ yi sɛ nsɛm a Felix Kwakye Fosu abɛka ne sɛsi yɛ yi ano yɛ ɔde abrɛ maame no, etimi sɛ nea saa nneɛma no ɛkɔ sɛ nea wɔn na ɛde di maame no, na mmom nyɛ mmerɛ bi na bi obi di petition bi na bi na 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 asɛm wei na meme, I'm telling you, petition yɛ de yi maame no na ɛka NDC manifesto. Someone that trusts the I'm telling you sɛ Ah, na ɛnka ɛka ho. NDC manifesto, ah. Ɛnka ho. Tie. Ɛnka ho. Wɔhwɛ tie asɛm a me no yɛwura maama na ɔte akonnwa mu wɔ ne dɛm, ɛna TV3 foɔ frɛ no, ɛna ɔno ɔmo yɛ Zoom conference, ɛna wɔka kyerɛ TV3 foɔ sɛ ɔwɔ appeal through TV3 medium ne sɛ NDC ba a, NDC lawyers ne avail wɔn ho na wɔn appoint wɔn nkɔ Supreme Court no so na nyɛ balance, na ɔba so ɔba bɛ reset the judiciary no, and it must start from the head. Ɔka no point blank. Na sɛ mo chairman ka. Ɔsi ɔba bɛ reset no, ɔwie ɔbɛkɔ elect, ɔwie ɔkɔ Electoral Commission so ɔte aseɛ. Wɔkan ansa na yɛ ka ne campaign promise wɔn ti na mi sɛ ɛyɛ manifesto promise, ɛna ɔyɛ de ɔ deliver. Once woyɛ politician na woba abɛyɛ, woba aban mu anaasɛ woyɛ campaign a, adeɛ a wɔbɛtwerɛ wɔ manifesto mu ɛne deɛ wɔbɛgyina campaign platform so aka, ɛne deɛ wɔbɛgyina media kɛseɛ te sɛ Wontumi ɛne other big platform so aka biara no, ɛka wɔ manifesto ho. Eti yɛwura Maama ɛgye TV3 media no ɛna wɔde hyɛ ɛbɔ so wɔn a wɔbɛyɛ yɛ yɛwura maame tukɔ no. Ɛna Nyame adaworo ma Ghanafoɔ nso tie no na wɔn kɔ tomaa no. Ɛna wɔn ma saa bɔhyɛ no aba mu. Enti saa petition no, it was part of their manifesto. Ɛyɛ ɔno ara na ɛtwerɛ ma. I can say authority sɛ it was cooked at the eh, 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 NDC headquarters. Ɛna wɔn de afa afa mu ara na na ɛyɛ dɛn na nka yɛwura kyi ɛyi ɛyi Tasu Zikata. Ɛna yɛ petitioners no lawyer. Adɛn? Anɛ sɛ ɔde n'adwuma na ɔyɛ. Ɔyɛ n'adwuma bɛn? Hwan wɔnya asɛm wɔ court no a NDC wɔn akɔ election petition mmienu ne nyinaa no wɔn lawyer yɛ hwan? Kyakyu. Na kyakyu na afei asɛm wei aba. Sɛ ɔyɛ adwuma no de n'adwuma. Ɛnyɛ adwuma sɛm fa adwuma sɛm to nkyɛn a yɛka asɛm a wɔsɛ adwuma wei yɛ adwuma no a wɔn yɛ no yɛka asɛm sɛ obi NDC akɔ election eh, Supreme Court hɔ. Wɔn kɔ Supreme Court a, hwan na wɔn de no kɔ? Tsatsu has been consistent with Supreme Court issues regarding the NDC. So why are we trying to play the ostrich sɛ ɛnyɛ wɔn na ɛyɛ wei? NDC na ɛyɛ saa adeɛ wei. NDC ɛna ayɛ and anything wɔn yɛ a wɔn nim sɛ high value wɔn hia lawyer no mu odu no ɛyɛ Tsatsu na wɔn de no kɔ. So what is the why are you trying to play mischief wɔ ha? Yɛn ka nokorɛ nkyerɛ yɛn ho. Yɛwura maama, Nyame ahyira wo. Adom ne grace a ɔde ama wo no, ebia wokɔ Bible mu a, David mu ne eh, Solomon mu na ɛyɛ dɛ, ɛnyaa bi. So ate aseɛ? Sɛ obi bɛtumi ahwe aseɛ hwe aseɛ te sɛ ɛnte sɛ 44.4 na Nyame bɛsa ayɛ w'adom ama apagya wɔn a bɛduru sei no, nka you live to the glorify of God. Not to victimize human beings. Hwɛ ne kwan sɛ hɛ ewiase the cry of a woman the cry of a woman sɛ ɔnyɛ biribi na ɔde asɛm to no so na woyi no afiri hɔnom ama no akɔ yaw mu bɔne bɛyɛ no wayɛ yɛwɔ ha nsɛm no bi wɔ koraa woka koraa na asɛ ba yɛwɔ ha ministers na wɔn girlfriend nyinaa na wɔn nsa wɔn hyɛ wɔn gyina pajamas yɛtu yɛ na me de mekɔ baabi Na mede me kunu kɔ a, na anka ayɛ den. Wɔn sɛ wɔn hyɛ de pyjamas. Ɛyɛ ɛyɛ nsɛm bebree ɛwɔ sɛ adeɛ no ka ne ne condition of service ho. So ɔte ase. Yɛwura maama yɛwura yɛwura maama ɔbaa yei wɔn fa ne ba Sharaf ntu kwan. Wɔn den na wɔn tu kwan na na Sharaf ka ho no. According to Ghana yɛayi no emu deɛ na ɛsɛ wɔtu kwan fa ne ba nka ho. Emu deɛ hen. Condition of service of the president emu deɛ na ɛte wotu kwan afa ɔba ka ho so ɔde ase how many times ne ba ma gye ɛyi sports council foɔ adwuma nyɛ yi obi aka biribi obi aka biribi ɛhefa ne ehu sɛ ewura President Akufo-Addo otu kwan a ne ba gyankroma anaasɛ wɔn a wɔn anifoɔ no baako koraa te ɛte plane mu a ɔno na ekɔda. Ɛnso wo baa yei Africa countries a wokɔ yɛ nyinaa na ɔba Saraf na ɛkɔɔ yɛ. Ɔmo sɛ waburo ne tu kwan. Ɛnde hwan hwan tu ɔnkɔ fa evidence mmere. Ɔ nneɛma no bi wɔ hɔ a masa yɛ bi so bi ɔman ne yɛ kyekyere o. Ɛyɛ ɔman ne yɛ kyekyere na ɛya emu ɛya paa sɛ me yɛ wura Chief Justice yɛ yɛ maame yi hwɛ deɛ ɔde ne go through somebody who has had an encounter with.